Wayi adwuma no dodoɔ naa yɛ initiative a meka sɛ ɛne me nua wobɔ so no, nti ɛyɛ across the nation. Ɛyɛ adeɛ amfa sɛ ɛyɛ ɛwɔ hɔ ma obi a sisi yɛ sɛdeɛ ɔwɔ ha yi, Techiman South, saa model no a yɛafa no, Techiman South yɛafa bi. Kintampo. Saa model na ɔmo yɛ no wɔ, okay, meaning sɛ baabi a nti nationwide. Ɛyɛ nationwide ba sɛdeɛ ɔka no, ɔhu sɛ ɛnam yɛ MPs nom nso ne aboa bɛne aban, because wɔn sɛ ɔmo no push yɛm, yɛhu sɛ yɛmpɛ so ara nso yɛwɔ baabi baabi ana progress bi mu wɔ no, ana models bi wɔ no ho ama yɛamfa nkɔ a ɛntumi mmoa yɛ. Nti yɛwɔ programs bebree wɔ nom a MPs foɔ hɛn push sɛ na ɔka sɛ yɛ maame Elizabeth Fosu Agyare ɛna yɛ papa agye kum na mmɔmɔ aboa ma ɛnɛ yi na models bebree wɔ hɔnom a sɛdeɛ ɛwɔ sɛ me nua bɔ so baako bi de koraa wanka nti wa wagya ne mu. Nti fa so. A yɛbɛka ho asɛm, nti sɛdeɛ mɛtumi maka no sɛ ayɛ a baabi yɛaduru hi deɛ, in fact, John Dramani Mahama aban a yɛ NDC aban bɔ no mmɔdene saa nso ne yɛwura Malik Basintale, menim sɛ ɛnkyɛ mobɛte ne nka wɔ yɛ region mu. Yeah, ɔbɛba. Bɛba a ɛnkyɛ ɔbɔ aporɔ na yɛne mu nyinaa di ka so bom, nti menim sɛ bere papa mu no ho bɛte ho asɛm. Yɛwura Malik ɔbɔ adwuma paa kɔ sɛ deɛ yɛka no models no a ɛne wo nyinaa, ɛna obi nso wɔ hɔ koraa no a wokɔ Accra nom ne saa coastal areas na ɛwɔ hɔ bagye sɛ yɛ hanom no ɛna yɛ biribi nni. Nti yɛwɔ model bi a yɛfrɛ no ATM, Arabic Teachers Model. Ɛfɛ no ATM no. Ɛnyɛ ATM yi ɔmpatwɔ. Dabi, dabi, nyɛ ho de kɔ yɛde kɔ tua ɛho fɛ no sɛ yɛde ATM a yɛde kɔhyɛ ebi a bank ɛyi, dabi, ɛnyɛ no. Dabi, dabi, wei yɛ Arabic Teachers. Wayi emu deɛ no. Ɛɛ, pɛpɛɛpɛ sɛ woba yɛyɛ models no a ayɛ wo te sɛ woka CP ɛhɛn ne FSC nom no ho ano ano, nti saa ne ɛno yɛte nso, sita ne ho kɔ ne aba, nti yɛde saa model no abɛka ho a na ɛni hɔ o. Ɛyɛ model a yɛde ama nkramofoɔ youth, ɔmo a ɔmotumi kyerɛkyerɛ Arabic. Ɛhɛn, nti ɛno nso sɛ ne ɛbɛ create employment ɛde ama. Bebree. Nti wotim sɛ yɛbɛɛ no, yɛde models bebree abɛka ho a wotim sɛ ɛboa ma sɛdeɛ wɔka no, because yɛbɛɛ no, yɛahunu sɛ mmabunu bebree wɔ nom a yɛase atrɛ, nkanka ne mmabunu from 18 to 35 years bebree hia yɛase atrɛ. Woka sɛ yɛase atrɛ a, wopɛ sɛ ɔkyerɛ sɛ mepa sɛ yɛadɔɔso. Ah, yeah. Ɛhɛn, yɛadɔɔso. Ment bono no deɛ mentintim. Mea mete aseɛ. Ɛhɛn, mea mete aseɛ bawo sɛ yɛyɛ wɔ bonoma no mu. Saa saa. Ɛhɛn, nti sɛ wote siman sɛ manka bono koraa, mesi fima ha nana bɛfrɛ me sɛ ade na akɔtena ase. That's it. Sɛ mekɔ pansa nana bɛfrɛ me. Yɛsua. Nti ɛwɔ sɛ nti saa models yɛ no nyinaa yɛ models a me nua baa yɛde abɛka ho a aboa ma sɛ sɛdeɛ nnɛ wokan yɛtumi de afa mmabunu bebree. Nti ɛno nso yɛ model baako a mfa sɛ ɛtumi aboa yɛn. Ɛna bio no ɔkan no m sɛ yɛbɛn na akatua asɛm na ɛwɔ fam, nti yɛhwɛ hunu sɛ yɛaba no, wontumi mɛka sɛ ɔkyena na mfa sɛ yɛma obi ayi 100 cedi, saa 100 cedi hia ɛwɔ mu sɛ inflation aba fam, but the cost of living ɛwɔ hɔ. Nti aban no ɛne yɛwura Malik Basintale adwene hu sɛ ɛwɔ sɛ yɛaba no yɛtumi raise from saa 480 a na ɛwɔ. Nti mɛtumi maka sɛ yɛde bɛyɛ almost bɛyɛ 30% yeah, increment ne yɛde aka ho, because 800 wei yɛ 480 ɛna wei yɛ 800, nti the difference no so. Nti ɛwɔ abasobɔ a ɛwɔ sɛ mode bɔ aban ne yɛwura Malik Basintale ɛwɔ dwumadie soronko a ɔmo ayɛ dɛn ɔmo ɛde ama yɛn, ɛsiane sɛ yɛbɛɛ sɛdeɛ yɛka no na binom wɔ hɔ a ɛnni hɔ a ɛnɛ yɛtumi yɛpagya mu a aboa ma saa programs ahodoɔ nyinaa ba no. Ɛnɛ this year yi yɛgu so a yɛhwɛ sɛ teaching assistant ɛna health assistant yɛbɛtumi afa ɔmo amfa sɛ ɔmo nso yɛwie senior high te sɛ me nua ba yɛ ahoɔfɛ ɔte yi, yɛbɛtumi ama wabɛsɛ adwuma no bi. Ɛno mfa sɛ yɛpɔn a obɛtumi abɛtoa, because ha yɛ part time, nti ɔno yɛfa no a obɛtumi abɛkyerɛ adeɛ anaasɛ yɛde no bɛkɔ ayaresabea amana kɔboa adɔkotafoɔ yi. Nti sɛ ɔboa mu a time a te sɛ sɛ ne yɛnyina nim kɔyɛ hyehyɛ ebi ɛsɛ wɔmmra anɔpa to sɛn awia, ofiri hɔ anɔpa to awia a te sɛ wo program fa sɛ ɛfiri bɛɛ trɛ koi wɔtumi abɛtena na waboa wo. Nti wotumi sɛ yɛwɔ saa programs nyinaa afe wei a yɛwɔ mu yi. Me nuaba, yɛhwɛ anim sɛ yɛbɛtumi de aba na aboa ma mmabunu a wɔn nni adwuma yɛ a, nka mpo ebi a nka sɛbe nka ɛbɛnam so ama yɛ bi a wɔn akɔ akɔyɛ biribi a ɛmfa sɛ nte saa no, ɛtumi aboa. Ɛna sɛdeɛ yɛka no, yɛ adwuma no wobɛtumi ayɛ asɛ yɛ adwuma foforɔ a yɛdɛn atumi aka ho. Yɛn nuanom a polisifoɔ yi ne fayafoɔ yi a sɛdeɛ ɔka yɛafa wɔn ne ambulancefoɔ yi, ɛyɛ time na ɛhyɛ ama wɔn. Nti time no a wɔwɔ off no, wotumi sɛ akɔyɛ w'adwuma foforɔ. Really, sɛ bi a obi moafa obi wɔ fire service. Ɛnyɛ ɔpa, ɛnyɛ no nkwa na ɔbɛyɛ. Ɛɛ, sɛ te sɛ ɔsɛ ɔkɔ hɔnom a, sɛ yɛfa no wie a, ɔsɛ yɛwɔ ɔmo ahyehyɛ no time. Obi bɛkɔ anadwo. Oh, okay. Obi bɛkɔ awia. Nti ɛyɛ shift. Obi ɛɛ obi bɛkɔ anɔpa. Nti saa adwuma no, ɔbɛtumi ayɛ asra akɔ akɔyɛ n'adwuma foforɔ. Te sɛ me nua yi a ɔno wabie ne mobile phone shop ɛwɔ Tamale station wei. Saa fo a wafa ɔmo no. Ah, last time ɔkae. Okay, ɔmo ɛnti na mi ti. Nti te sɛ ɔno ne. Nti na wahwɛ me phone yi hwɛ me. Nti te sɛ ɔno ne yɛ a wafa mmeranteɛ bi wɔ hɔnom a ɔmo yɛ adwuma no. Saa mmeranteɛ no bɛtumi asan abɛyɛ wɔayi adwuma no bi. Okay. Ah, mfomsoɔ biara nni ho. Because wokɔ ayi police yi mu a, ɛyɛ time ne yɛde ama wo sɛ yɛ hɔ saa na wɔn ahyehyɛ no. Menim sɛ me nua Sam wɔ saa na wɔn ayɛ no. Firefoɔ, the same thing. Bi kura wɔ hɔnom a yɛ mɔm 2 days off, bi 3 days off. Off nkyerɛ sɛ saa nipa saa da ɔnkɔ adwuma mu. Nti me nua, saa mmerɛ yɛtua ka 800 te sɛ anaano yi a na ho bɔ yɛakyi a, nnɛ yi yɛtumi ayi ka hia firi hɔ a na nkura ani agye a binom anya bɛyɛ over bɛyɛ 3,000 Ghana cedis no. Saa nipa yi, ɛnɛ ɔno abɛtumi a establish ɛde bi ayɛ sobolo. Ɔbɛtumi de bi ayɛ chips, ɔbɛtumi de bi atotɔ saa soft drinks te sɛ, yeah, te sɛ ayi farm milk no ho nkɔneaba na mo te sɛ farm wobɛtumi de wɔayɛ purpose no. Aban de bɛɛ sɛ ɛyɛ startup for the youth. Ohun sɛ sɛdeɛ last ba na mɛka no, yɛ obinom wɔ hɔnom a wawie senior high, anidasoɔ asa. Kɔ bɛfa so a baabi a ɔte ɔbɛpagya no mu akɔ n'anim yi ɛɛden. Nti aban hunu sɛ daabi, ɛne yɛmfa saa adwuma wei mmra na yɛmfa mmɛsɔ mmabunu yi ase na at least te sɛ sɛnea aka yi, yɛde saa sika hema wɔ a wobɛtumi de astart adwuma bi, business bi, anaasɛ ebi kora obi wɔ sɛ ɔkɔ ntoasoɔ school. Mene sɛ de meka te ase a, obi wɔ kɔ ntoasoɔ school, nti saa ɛyi sika no obɛtumi de bi akɔkɔtua school fees. Obi kura hɔ nom a ɛno tumi tɔ sika no forms. Arrange from sɛn? Sɛ ɛne yɛ kan month 800 cedis. Nti 800 cedis no a ɛyɛ ɛyi obiara? Obi a me nua ni, obiara. Obiara. Yia no yɛ wo check ya. Almost 9,600. So look at all this 9,600 for one year ni o. But ɛba Ah, na yɛ ni mi ti ya. Because nkurɔfoɔ bi mmerɛ bi atwa mu. Sɛ ɔmo hyɛ aseɛ October. Ɛna December yɛ kra ni. Ɛna yɛbɛde ɔmo ka January, February, March. March. Ɛna nnɛ mi no wɔ kɛsɛ yi yɛaclear ne nyinaa. Mo tua just ɔmo last ka. week, yes. Nti ni ma no ɛdina mi ti a mi kasa yi mɛ sɛ Ɛdwuma no kora no aba abom ɛde ama ɔmo Ah, a nti ɔmo ɛba bom saa ne deɛ wobɛtumi de ayɛ biribi. Yes. Because yɛn ka nɔkorɛ ɛ wo wo bi a wawie yɛ sɛ wo de yɛn ka nɔkorɛ, mi nua ɔte aduka ase yɛn nya bi di ama na nka sɛ deɛ mi kan ɔnti fa nhyɛ adwuma bi kura ma ne nua bi wɔ fie na ɔnhwɛ na nka ɔba se yɛ ɔpɔn a na wakɔtoa so. Kɔtoa so. Mi sɛ deɛ mi ka no Oh, yeah. ɔn sɛ nti ɛne yɛ adeɛ a yɛpɛ sɛ yɛde bɔ mmabunu de no boa mu no. Na atwe ma mmabunu life no yɛhyɛ gu no. Nti ɛduru baabi a ɛyɛ ahoma yɛaba so kakra. Nti me nua, sɛdeɛ ayi na yɛbisa no, akora ahemmɛserɛ no sɛ wɔnya abotire ma no maame na sɛdeɛ me nua kyerɛkyerɛ mu saa pɛpɛpɛ ne ɛteɛ. Nti ɛyɛ agreement a yɛne master ayɛ o ama wo master he wote aseɛ ansa na yɛde akora he ma wo sɛ nhyehyɛe sei ne ɛwɔ hɔ a aban sɛ wɔne wɛkɔ. Wobɛtumi wo se haa. Wobɛtumi. Wobɛtumi. Nti sɛ wobɛtumi deɛ a, na sɛ yɛne wɔkɔ saa agreement yi a, wone wɔ kwan foforɔ bi sɛ wosan ka sɛ you are going to charge them. No, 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 no. Ɛyɛ mfomsoɔ. But wei nso ebia ne yɛ mmadwene a mekyerɛ sɛ bi so a na ɛbɛtumi aba sɛ ebi obi na at least obiara ba hɔ so hohoro ne nsa yɛ dɛn. Ɛwɔ mu. Sɛ ɛno bi saa deɛ a, mehu sɛ ɛno deɛ bia mfomsoɔ, but te sɛ deɛ me nua kan sɛ akwaraa ho sika a yɛtua ama wo ne wo a wadwene so sɛ akwaraa ho sika yi, wo nso wobɛsan gye bi afiri hɔ sɛ ɔnkɔ gye bi fi ne maame hɔ deɛ a, me nua ba, yɛ mfomsoɔ. Ɛno deɛ mfomsoɔ kɛseɛ, because yɛ nti yɛ sɛ asɛm a waka yi koraa no maboa yɛ ama yɛ sɛ yɛkɔ yi saa nneɛma no nyinaa, yɛkɔ na afei yɛ so yɛkɔ akɔhwɛ, because sɛdeɛ mo nso mo so da fam a mo ate bi no, ɛyɛ me dɛ sɛ yɛbɛyi watwe adwene soso yɛn koraa. Ah, nti ɛwɔ sɛ mo Oh, fa soɔ, fa soɔ, na afei yɛtumi hwɛ ma madamfo, because yɛne ɔmo a sɛdeɛ ɔka contract yi aba a yɛasen sɛ biribiara wate aseɛ ama wo ne aban ɛkɔ saa contract no a yɛ no ne saa nkoraa no, yeah. Nti at least yɛsrɛ ɔmo sɛ ɔmo mmoa yɛ sɛdeɛ yɛne ɔmo me nua se nti yɛbɛsrɛ sɛ ɔmo mmoa yɛ na yɛ so nkoraa no ɔmo nti mmoa ɔmo, because ɛyɛ nyinaa yɛdadwene sɛ Ghana mmabunu ɛbɛnya adwuma ayɛ, Ghana mmabunu yɛbɛboa bɛ ama nka asetena bi a bɛtim sese a ɛnsɛ mfatan saa asetena yi bɛtuma afirim. Nti wo madam yi nso yɛsrɛ wo nti because yɛbɛn saa asɛm nyinaa kɛn sɛ ɔmo mmoa yɛ, because te sɛ me nua sɛ mewɔ ha yi a wabie ne phone shop yi sɛ wama nkora mmienu ne bɛtɛ hɔ a, at least wate yɛ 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 yɛyi yɛ employment ayi no wate kakra bɛ. Wate so. Nti wo so madam yi yɛ saa nti saa nhyɛ yɛn nso yɛ no wakɔ ne yɛsɛ yɛsrɛ wo boa yɛ na nkoraa bi kura hɔ a me woba mu yɛ bi kura ofiri kɔ afrɛ ne kyerɛfɛ ne ɛna wofiri ɔmo abɛtena nkora na kurom na ɔno ebi a ne maame ayɛ n'adwe sɛ waha dan ayɛ dɛn ama no, nti ɔntene no nso adwuma ne wo ma madam yɛ no wakasa wɔ so wate aseɛ, nti akwaraa yɛ ɔbɛboa no na ɛkɔba ne sɛ ne kyena wo se ɔntua ebi a 20 cedi, kyena ɔntua 100 cedi, kyena ɔntua 50 cedi, ɛba saa deɛ a na mfomsoɔ ho.